yes, I give you everything. Oh yeah, will I me? Will I me? Da, will I me? When I never was so, yes, you are my son. Your master, that's my soul. Your boss and your minimum. Oh,
Nyame konkruna ni munya shirano na ya ne kasia oje radio no nyame amane kono ya pesa mana na boje buno onyi nyame ye hey yesu uya wo ani uya mama ani play wa mami dia rubi na so o so nya sa se to mi na shanesa Jesus enti wa kro ine uya mi ai uyo mani na ra o chawo yesu to say, oh, For Yankopon and Shilao. Wama ya Shila and a day. Ebrano Ason. Baby be out here free. And baby out tea and coffee be an air can say, when Yamia Quano Elfibia Moise. Yes. A rade afano so I am Yamabe. Yame Asman a real so on far and Hintassam Emblema. Na Hintassam the barrier Yajnaswa Bompire. And the flow below be soon for be on for the TV into SOMPA TV. Yes. No for the radio, no enter SOMPA radio. The son said Yamia Quano, Waya Crado. Yan Sebre, Yakon Chen Yaman Aquaba. Nadia Ned Yamadia Swans or the Bleno or the Abre Bishop Aquaba. Joso suffer. At you for never for na Yakrado. My memphis are Quenya Sona Menchi for ne SOMPA radio society for. Ne once saw and on air some more SOMPA Facebook, ne YouTube, you know. Monster saw more CEDAR Facebook and so, you know, Yamamunia Ajo, the baby I'm more shady freebie. I am a Makwaba. Samonia Huyan and then you may say, and I CEDAR hour, and I had the brush for near TF4. Yes. Na me ba fidie so a asamba kopa na me bisa hwefo ne atiefo se ehefa na ye janom nyankopon no wo di o hye ye janom bo wo Misrim asase no so se yade a odi gu Misrim fo so no on fa sa yade no ngu eye ono nyame maso
na mi bisa se ewie ye bremu yade no ya doso wonyame mamu dodo ena owuo no doso ye generation ni generation ye ntimi ni ye nkwana no men ye generation ni generation ye ntimi nyire nche obi hwame obi tie me bra wa bra nyina obewu agya bra dwuma wo ye nyina obewu agya no akọ na owu achi no nsoso no Bible sa tembo kase e de twen enti ye basa ya na me pasa me ne nyame ma hwe twerɛsɛm no na ye kɔtete atempɔn no bebe bia ye gya no nante ya onyini kyeye Jeremiah chapter 6 verse 16 o se tete atempɔn no bebe bia okwan pa no eda no na yanya home e de ama yenkra yes na ye generation so ni generation ye bompa ye pa osofo also TV and Bible ejina so online prayers park ahodo so sukudan ahodo mu efi ahodo mu Bible koso anso ye bre so na ohawo no edoso adentia twerɛsɛm sɛ onipa ba nyame asɛm ɛna wapoi na onkwa no ɛwɔ hemfa sabra me no kasa fronua ka kyerɛ ne sɛ ɛna ontie nyame asɛm na ewia ye begira so abompae wo so so wo Facebook no so mo share link no like page no share link no na ɛna nyame fa wo so ma ɔkra ba akokora ni ba ne ho so a nyankopɔn be hyira wo Daniel chapter 12 verse 3 o se di otimi yeden eje okra ba akokora ba osoro ahenni no obe hyen se osoro de ben ensoroma na di otimi di ni papi ba ne de oso be hyen se dance roman pem hallelujah enti share link no share anya kwada ewo nhira nso so a ubenya hallelujah amen enti wa wo hwam ya utie me nsema me no kanyina ne se yema ye ne mra ye ho so se say ye generation ahwese na ka krasi kum nipa even Ghana this year God say na hwe nipa this year ye chef yas owa pomoden obo ono no oye bride winner ono no oye busua bi se bofo anso na me ka say onte ase obi so te ase a ene oda yare sabe bi dadem ni nyankopon na o se obehwe ye wo ye difre na obese ya hwe ye e wo ye fiba na obehwe na bofo Psalm 91 o so oba be soa ye e wo ne sayem na ye nan empem be bon nyankopon wa hwe ye bo se oba opon anase obonimpo entra nyame asafo ene tie na ekoso ene obi hwemi obi tiem na wari egu obi hwemi obi tiem na bama bu etore ye ne sa asoro kra mo nko biom mo mpa ye biom efri se bibibie di adanses oni problem ansese owoba Ghana colleges ahwe no omo se oni how bia scanner hodo anso so ohwehwe ba kumpoa na so kan twerɛsɛm na obi bi oyo boni a Bible boni din so oyo boni bia nyame kyɛ ne ba ji oboni ba ko pɛ ɛna Bible boni din so oyo boni a nyame ankyɛ ne ba ɛyɛ so baba na Mikael na adenti na ya bere so ya nuama nyina ya bɔ mpaye aso nyame ntie na ɔhaw no dɔso ni papi na ewu akɔburu nsam gye enti ɛna nwumrei na wɔtwe ye bese a me yisemfo abaako na ye de atoto ya brabo enti bosome ensam a mayi ye suban se suban a enne nyamemma ye da na die ewa nsore dem ye firi nsore ba nuema ye ba beye me se efiada se masalachi nyina ye mawo ede fiada memene da kwa hwefo edu kwasi ada nsode dem nyina ye ma ansosoro yensoso na yemfa nyame asem no nyeden enye adwuma enti subanya ye da na di se ye bede suban boni adi na suban bi ye bede na di enye suban papa bia no eso akatua yensaka that's right me ba fidie so me ba okoko na me san tufu se nyame ba
ɔsɔfo a wohwɛ me ogyidi ni a wohwɛ me nyame ba a wohwɛ me mebɔ okɔkɔ na metufo sɛ asase a yɛba so yi asase no wɔ wura wo a wote obi home obi nkwa home no na yɛ dan ɛma woyɛ te asefo nipa kɔ no yi ne nkwa home no firi mu sese ya onya te asefo bio na ɔno awurade ɔbɔ yɛ no ɔde n'asɛm mae broni ɛyɛ fidie a na ɔde manu ato ho sɛ fidie sɛ ɔpɛ sɛ woyi so fidie no na fidie ne kyɛ yie sɛ bɛyɛ fidie no ntimi mpraw fidie no ntimi nko a ɔse read the enti bo ɔka kyerɛ sɛ read the manual no ansa na wa operating machine enti nyame so de n'asɛm maayɛ sɛ yɛmfa asɛm no ne ɛnyɛ adwuma ɛnɛ nyame ma mfa asɛm no nyɛ adwuma bio ɛnɛ yɛpo nyame asɛm ɛnɛ na wɔtwe nsɛm a yɛgyina so a meyɛ dɛm ne nyame ma yɛadwene ho ne sɛ yɛ generation kwan a yɛfa so pɛ sika no ɛne agyapadeɛ no ɛyɛ nyame akwan so a na ɛnyɛ nyame akwan so kwan a wo a wohwɛ me a wotie me borɔno a wote soɔ adwuma mu a wowɔ baabi bi a woteɛ kwan a nnipa bi fa so de pɛ sika no ɛyɛ kwan papa so ɛyɛ nyame akwan so na ɛnyɛ nyame akwan so de adeɛ na ɛde bɛba na wɔtwe ɛna yɛkɔ papa bi a nyame hyɛ no animonyam a ɔyɛ ɔhene o ɔne ne yere nyame apagya wo nyame ama wɔn so anso kwan a ɔfa so de pa agyapadeɛ no na ɛnyɛ kwan papa so na wie wɔn sɛn ɛna yɛsan kɔtwerɛ sɛm no mu Bible says sikani bre ene ye generation de nyame de ama obi biara na ne nso ene obi hwɛ me obi tie me de nyame de ama obi biara enso nipa ne ọbọ mpa sɛ wurade sɛ wo ma me fie baako onya si da efie ne baako enso na ne biom ɔpɛ ka baako onya ka baako no ɔsɛ wurade sɛ oyɛ ma dom kekempo na me nya adwuma ene adwuma na nyame de ama ɔno kura no soso no ene enso na ne enti yɛhwɛ twerɛsɛm no enti point a yɛkasa ho ne sɛ the way we make money and properties kwan yɛfa so yɛde pepe sika ne agyapadeɛ no ɛyɛ onyankopɔn kwan so ana nyɛ nyankopɔn kwan so sɛ nyɛ nyame kwan so de a nyankopɔn so sɛ ɔbɛpo yɛ ɔse yɛbɛfrɛ no hia da mu ɔnye yɛ so ɔse yɛama ne hunu bere mu yɛbɛfrɛ no ɔmfie SOMPA FM enti yɛnhwɛ deɛ ɔka fa sika mu Hebrews chapter 13 verse 5 no a yɛkan yɛwie pɛ yɛkɔ Matthew chapter 26 from verse 14 to 16 yɛntie nyame asɛm ɔsɛ mo ma sika ne bre ɛma mo abrabom ɔsɛ ma mo sika ne bre ma mo abrabom na mo mpre ne mo wo mo mpre de mo wo so efiri sɛ ɔno aka sɛ merinya o na nso mempa wo da amen enti ɔsɛ ma sika ne bre ɛma ya abrabom enti ye generation sika ne bre wo ya generation ana sɛ sika ne bre ni ho wa wo hwɛ me question we de me pɛ sɛ wo bu afa me ne wa ye generation bre ya wo so sika ne bre wo ya fa ana sɛ sika ne bre ni ya fa bu afa wa wo hwɛ me a wo tie me sese ya sika ne bre wo ya fa ana sɛ ni ya fa hallelujah amen afa yankɔ twerɛ sɛm no mo ɛwɔ Matthew chapter 26 from verse 14 to 16 yɛntie nyame asɛm ɔsɛ na dumienu mu baako a yɛfrɛ no Juda Iscariot kɔ asɔfoɔ mpanyimfoɔ no nkyɛn kɔ asɔfoɔ no mu mpanyimfoɔ no nkyɛn sɛ ɛdeɛn na mobɛma me ɛdeɛn na mode bɛma me na mayi no ahyɛ mo nsa na ɔkale dwetɛbena aduasa ɛde maa no na efiri saa bere no ɔhwehwɛ sɛdeɛ obɛnya kwan ayi na ma Juda Iscariot hwehwɛ kwan yɛ ɔbɛfa so a obɛyi ɛyɛ Yesu ama yɛhwɛ kwan yɛ Yesu fa so ɔpa odumienu no ɔsɔfoɔ obi wa no akɔtɔ no na ɔtempoa no atoba ha tepo so bo ɔkɔ adwuma nkɔ wanyɛ nam ɔse bedi mechi na mɛma wa yɛ den ɛyɛ nipa yifoɔ ɛna meba fam sɛnea bɛyɛ nipa enti Yesu akɔpa o nipa
edumienu even Peter Cracker so omo ye de ben for you so well omo ye de ben for enti ye ka so bi ye de ben papa here ko a say nipa no ye de nipa niama nkoye oni hwe non-educated people. enti omo ye de ben omo ne hwe anso so Yesu for won say o shawo na nimonyam. Yes. If Judah is carrot mpo no wona o hwe asori sika so sika bia e de ma bia wona o hwe so. Yeah. Skaboton. Sikaboton wo Judah is carrot. Anso say sika ni nyina enso ne. Obi hwe mi obi tie mi hwe bebe bia be ma bi be pagya ofiri. O kwa ware do hwe bag a o de koye ena make a check bi titi o panka bag bi no Panka bag no titi ye ni bi o ena o de ko hwe nuama wanya enko wedu ena obi hwe mi obi tie mi be ma bi na nam so wakopie wo Europe wakopie wo America wo se wo jano ni nyina ye ni brenti o eni bre se efie no wesi baako wansi mienu amame a eni amejawo ena se ni se bebia be ma no pagya oba no di no beduru ye ena sika ni bre de oba na nyina nso nani oba bi agya ware nam sika ni bre ni agyapade enti saa nso so ena be ma bi hwame ena moba bi so ena na wakopie Europe wakopie America ena moba bi so ena wasabi a wo hwame na woni hwio ena wonya sika wie ye no wo se ena wadwuma o companies na wabie no ope chartered accountant na wetimi aboa ma wa make money na oba ne de wo nko school onya na nwoma nim wo fom my God na emena na wo dan fom no de saa oba no kura na aboa ama onsa asobi ene sika be na wo pe enu nti no o jai oba na woni na bra bedu saa bere kofa oba foforo nam sika so oba wodi o ye smart obeti ma aboa ma ya make money enti kwan na wo fa so a enam sika ni nti wodi wura na eye kwan papa my God Judah is carrot wura pagya my God ashaweni kama obantu sunimpo enye saa ena obi hwe me obi tie me enam obi so obi apagya odi wagire adwuma wan se wagu adwuma no anso so no loan odi pagya adwuma no oba adwuma no mu no opese wodi afe baako epe enya ho welutu adwuma no nyina ena waya de watimi atoto cars wasisi fie wabie enwuma sese ni pakro na adwuma ne de egu nyame nhira sese de ofili good ena wo say didi good enti nyame nhira Judah is carrot agisika no yensan hwe de Yesu ka che se obo ho nyame asem ebe nyina ste wani nyama ho so kwaya ofa so de pesika na ena me ba sa me ba betufo na ma ba okoko yensan kan from verse 20 to 25 Matthew asema patel you no nsia nchemo aduonu eko o se na duru anwumre no na suafo no dumie ne san betenanse na odidie no o kan se okra me semo se mu ba ko be yimi ama na onre huye fiti ase sese na ma ko se o fiti ase sese wo ho biako se awrade ayami ana obu ase de one meto nsa yo tie na chete Judah is carrot no just oben Yesu pa number 1 ono hwe omusika so number 2 Yesu say mumu nyina no de ono ne meto nsa edidi wo the same you are back on no ono no be yimi ama sikanti enti kwanya ye gen enti obi hwe me obi tie me ena Judah is carrot ye ni pabonefo wakoji sika ena won se nanom call board meeting yes company no bafom yes adwuma no bafom anso wo nimpa se wo a wo hwe me a wo tie me no enam so na company ne bafom kwanya o fa so edi manage company sika wo wi afanche ni zero so na o ye ne bebere no Ghana had Africa had otimi ye zero so no bebere anu no osofo wa ye zero so otimi ye ne bebere no ni sika no enti Judah is carrot ye ka kire o se
momo baako be yimi ama obi ebisa Yesu se di one meto nsa ewa yuwa ma ono no be yimi ama onipa ba no ekose de o se onipa ba no ko hona ha da hinta sam no wo pa no adwuma ne de ebegu aware ne de sika ne branch wo so ja be ma no o ja oba no ajapade nti ene wa wie nipa no de ayadan e de anya ho se tabam nti o se adwuma no okobo so ka so mi ankasa kra ma yimi ho adi adwuma no kra me ma biom kra fa adwuma eto o se adwuma no de obegu no aware ne de obegu no kwan bone no de oba fa so e de anya ajapade anya ho se tabam aso tie nyame asem o onipa ba no ko se de watwe ne ho onipa ba no de obekọ se de watwe ne ho ne de mo na so onipa obeyi anso onipa benam no so afasika bone afa kwan bone so anya ne ho ne de se nipa no nya dan bible so anya dan bible so anya dan nyame asem so anya dan se wa ngo sa onipa no o se wa o hweme no se ya wo mpu a nkeye man ana yuda oyi no man ni bisa no ana yuda na oyi Yesu man no se bisa Yesu se rabbi ayami ana obua no se waka obua no se waka and so still nesika no won ho what the kind for verse 1 sa abra no kono mo nya hyen Jerusalem that's right no mo better ni no mo nya ma enu akire na Yesu so ma o mo se monko Jerusalem na monko pa ba bibia e ba bedi twemu enti no wakoji sika enti wa free better ni ba Jerusalem ba hu panyifo na ji sika na hye no na sika no wono ena wa wo hwame awutie hwe kwan ya wo faso a wo de ye de epe ho ni ajapade wo ba wi ase de na wo de bai o koso a ontimi nya dan emfa hwe from yeka 46 no to 50 no enti o se monsole ma yenko na ma yenko radio oyi mi ama no aben do oyi mi ama na ben na oguso kasa de kasa no hwe yuda oye dumienu no yuda na ofra sofukuo no mo no ebae eno na me kan se mi wa se ope bia ho ya pa asori pa no enye wiasefo eye nyamema na asori fie ivi asofu mumpo na okọ nsole akese akura ye from se tete nsore no omo se abaeche obaeche ye ba ya che no mumpo also for politics e wa asoda hodo no mu no wo ni pass se ne be ye transfer no ko bibi bone baby bon no ye transfer no e wan solid boy say we no ye intellectuals for na eko ye enti enya adoma chede biom enya ofre biom enya se nyame afre ni pa no nyame honhom ne nyame tumi wono so a onfa ntwe akra o ena obi osofo se ni nua sofo koso se kim na ni abre enti hwe ho tie sisi a de adwuma bi enti we efri enti Judah is karoto one asofo ente na nyame anka ho sese ya ene obi hwe me obi tie me de odi mfie dudu abra ho ni nyina nipa bese diana Yesu kan asofo to aso na nkrofoko beble nkrofoko no omuku tankrata ene ma efra asofo mpanifo Yesu Kristo kurano enye widifo asofo mpanifo ene oman no mpanifo ene obi hwa na obi tie me asofo one ne yira ya mobo ya posi na akọ wa akọpeja asore no mpanifo aye meeting se ne be ya transfer asofo no ye disofo bi ani asabre abe o hwa me sese ne yira ahokura se nyame afra no aso me ka cho se ye wura no huna mania amane hunu so ka Kristo so mo amane hunu ka adwuma ho amane problem ka brabo tigitum na ugidie beje wonkwa amen hallelujah amen osempenyimfo asofo mpenyimfo frem ba na yenteje Juda ye enche na me de asem no ba wi na de oyi no man no ama won sencheni se wa mo sencheni se de mefe na no ono no monche no na entamara oba Yesu nchen se rabi mo tio oseba na nchen no ozo chere from mo ya de dodo chere de eno fina no eno mo che na Yesu se damfo oba ha be ye de eno oba di won nsado so asofo nyame nhira amen ahwefo ne atiefuo
Judah Iscariot we wie na adwuma no ne sika opa nyina wanya ye de besi ye ochena mpanyifo bu bese sika no de ubedi ajapade ne de ubenya na kira asem no eye kwa papa ekira asem ba ye de na ye kwa bone so a ekira asem ba ye nyonyono na no me kana Isaiah ngono oso onwie na obo wie ye no ba ye de ben nyonyono enti ena me ba sa me ba betufu bo modern fa homa Awurade sachira onye hu nyame yi afa nyame se o di ku beti nipa bi achi ajapade ne sika ni bre bi aba wa bra boma ena mitufu se na Hebrew fo ngoma nka o se mompene de mo wo so mompene de mo nya no so nyame de mmere ene nda na ye na de shebre wo hoi ense nyame nshira ahwefo ne etiefo wo Yesu demo amen afei yan show mo amaba space no so Facebook no so mo YouTube nyina ya mama kwaba ya mama akwa nshira ba jina so den Selena jina so Mami Eunice jina so mo Dixon was searching the jina so Vivian Boatima jina so Nana ya mo jina so Alessa Moati jina so Ruth so jina so Asamo Science jina so Upon David jina so Patrick was Akutu Agnes nyame jina so Janet Benewa jina so Germany UK Amwakon ya mama nyina kwaba Linda Omusu US mo Matilda Jima munyina jina so mo Emmanuel mo jina so Alexina Ibrahim munyina jina so nyame nshira mo nyame nshira mo baby aduro dia adrum paabo nyame asem ba say ya bo modern say o prayer asem no fama ho enti o say self examination wan kasa so ho hwe na me won paabo mienu bia ya me pesa de bia ya obo say di ogira ho no onu do hwe yie na wanya de Bible say bronsam na be wura Judah Iscariot mu Bible say na bronsam be wura Judah Iscariot mu ena mu bebere bronsam wura mu wasesa anya sa na wote ena obi so ho so a empire me pesa wo born say Awurade so me mu say na David born empire to ho say Awurade say be born akokora mpo a me Yesu born empire ma Peter ena o say bo Peter empire ma Yesu na chidifo nti ya Yesu se omomo nya mai kra Yesu born empire na to ena o say share Peter se wugina osu dima onua ketwan enti wa ba he wa o hwe me o tie me o bon pa se Awurade ma me wie koduro ho yes Lord na ma anya victim Jesus no me tu obi so a wa ye victim wa kotom o sere Awurade se eno obi hwe me ba bi o tie ene sika ni bre ni ajapade nti o ba bi akowie ena wanu ho aso enyanka echi nyame betimi ajo kasa Awurade Yesu ena nwumrei anopai ahomachin sabre ya Awurade wasem aba Awurade shemeden ma me wie kodro honhom Awurade asama abai me di mu fo me srebo ne fache se Awurade hu me mobo o Yesu de ma bia ware na bompa in the name of Jesus Christ. Wa o shame a o tie me. Ena me pesa nyame maye mompa ye bi. Ena ho na mere awura nyame mamu dodo. Ena nyame asem sua, nyame asem sudie. Anso asomafo no bere so no. Bible say nyame hwie hu kruku jagu. Yes. Nyame hwie ne ngosra gu asafo no so. Ena asafo ne edi nam ye
ni din ye ginaye and also won krokonya bambo so a Acts chapter 1 okay verse 4 verse 8 o se mo benya hoden na mo beye no korare de ben asuafo kasa urade Yesu ena nyumrei ena anadwi ena wiei ena homachi urade hwe ngosra hwe konkro tumi no fagu me so fagu me maso fagu me kroso fagu me fie no so buayen ayentimi no wonante wo Yesu demo urade shayama ewo wadumo ewo ngosra mo wo Yesu demo Srango sra do me bio wana papa sa rade buame Jesus Christ. Awurade me pagya hwefo ne atiefo ba wa awurade wenim. Yes Lord. Yesu kan Acts chapter 1 verse 8. O se yentwen o ma hweye no na se ho kronkro ba ye so na ebenya ahoden. Awurade me sra ho kronkro ahoden. Ema asafo no me sra nyankopon ahoden. Ema ahwefo no nipa bebra ye mre. Nipa bebra toba ha. Ebi beda kro ebi ntimi mompaye. Ebi bedidi ebi ntimi mompaye. Ebi sori anopa ebi ntimi mompaye. Ebi piempo ase na okana Psalm 37 verse 5 say ye fire kwan shower radensa na ye fire ho to so na wo beye no ebi ntimi nya biomo Ewurade me bompaye se sano ma frimre mu sano mra frimre mu Ewurade show ma de Ewurade show kronkro jano hwegu ma so hwegu asafo no so hwegu ahwefo so ebi bi obi hweme bebi bi obi tie mi fure Ewurade hweo jano gu omo so Yesu demo yentiamo amen mo amo space no gina mo type amen Mavis mo type amen Adwoamo mo type amen Inshiraba mo type amen Agnes nyame mo type amen bebi bi ohwe me pronk mo type amen amen eye ho we amen ni kire nyame tumi kire nyame ahoden debi amekasa onyankopon ojidi onyidi yes na enye obia no nyankopon ofino okay o se okon bi wo ho a eyo no nyankopon kon na okon bi so wo ho a o se ye wo kon ti ye wonuema bebre ho nyame mfiri soro mo soro ameye ma mo no mo ye wo CD o so fo ye ba nyame aba sa o dware nyame aba fo akwa so ko dware nye wa na o dware o ba yes ye wonuema bi afidi esisi hoyi chief technician obo founder dey fa chief your friends azuka o nyame aba na nyame na echichi onu na dwumadi ye na hayi afidie nyina o ginti man tie wonuema nyame pesa o ye obi hwe obi tie oda ho opese obompa ya so obo so omo sa so ye brofosama so ye french se ye mpa na obo bible say ogidi ni animpa bom ye de eya de ben eya juma bebre na elia yo nipa se owo a na obompa ye den na di ye na no na ye juma ye bompa ye se na wotwe bosumi obonifo ni jire tuo ne nhihye ye bia ene evil agenda de ti awo de ti oba de ti ukuru de ti wadwuma eno bi kwa adwuma the whole day ento ade o obi na di bibia kogu wadwuma no so ena sampa nipa for program mo ye mo aminim se mo follow ye asampa nipa nyame nhirama wa faluba nation number ne team no amoni asamo enyoma bebre ho a se koso a mo yensua de ewu se ye woni paponefo be wiase se wa mo mpaye onuama be den Yesu se mo mo mpaye na ma konsoliem
kasa urade yesu na wotwe bosumi meni mabusuya mejuma obonefo no hyehyeye bi obonefo na pambia yade enam wiem enam framam amaninya esan eni musuo de tiame ma de tiame juma de tiame Kristo som de tiame ministry me nyintum me break it out. I break out. Shout I break out. Shout I break out. Shout I break out. Shout I break out. Open your mouth and pray. Pray. Jesus Christ. Shout I break out. I break out. Everybody me peja hwefo ne atiefo ba urade ne Jesus. O se Moses man nsa so a na oman no edi nkunim. Yes. Erade o se yenya kotosre eni odima emani penyina. Erade obi o hwemi a o tie me na wotwe obonefo no hyehyeye bi efa wadwuma ho me gira Yesu din so twa hyehyeye no mu obi o hwemi a o tie me obonefo no hyehyeye a efa yade ho efa oha ho efa esan ho accident ho amaninya ho esu ho abenedie ho awere ho me gira nyame asem twam amen bon passe na wotwe nye nkudimdie ma ho na wotwe nye nhira ma ho na wotwe ubedi nkunim na wotwe besu ye na wotwe beti nsemde baby bi o hwe mi fre bia obi man so obi kuro so wo Yesu demo na mabon pa ya ma jeme so say amen wa Facebook no so no YouTube ne nyina mon type I break out answer mon type amen etwe nyame tumi nyame ahoden baby a ye duro idie ye ba afidie so a meka say be bon pa ye pe bomode afa nsuo sei esi fidie no so nsuo bia say e cap mu say wo bottle mu na de enti a me pese e bo sampaye no say ye di chemicals ye num chemicals nnuane a ye die ni nsuo ye num nyina bebre aye polluted enti nipa ni apomoden biom nyame anam na ya de say tumi ni na ho oden so amoawo a osofo oyo osofo kura na wakadem ene obi so hweme ne baby da yare sabia obi hweme yare aka na to fom ontime nante obi wa ni kotodwe ebi yefru ebi sisi ebi to ase ekura tutu bi osofo nipa nyamane ko se ya menya ne mpa ya mebo no etoda metime trans srema nipa se baby edu se rade kasa ma owo documents afagu ya friend say we fidie no so medical ka so obi wo ne manyina ku Awurade Kristo so mo Pentecost mo Roman mo Ezie mo owo magu kramo mo owo magu hise wo the office odo ma na akonya me fie say omonko som aso enehwe bronsamo chow man bronsama chemo man oboko obi hwe bronsama che ni kunu bronsama che ne yire yes baby edru nyame amfa ne nsa anya dan anka no asembeba ayese sola okọ Damascus awako je tumidie krata so kokum Yesu Kristo esuafo Bible say hon kroko na hia no wo Damascus kwa so obabu wo say honhom nyame honhom de ne saka no obo wo say nyame ede ne nsaye den eso ne mo rescue no te say rescue team akọ rescue obi ni pebu o je say hon kroko na rescue no ma eno obi ba eno maame fo papa fo bi obi osofo bi tie me maame bi tie me Kristo ni bi tie me ne manyina ya age ne nsem fani photo to afidie no so say rade mampabo ayebo mu tumi ne wa de fani say obi hwe me obi tie me bronsam pesa oba no wo ba on pesa owo ba on pesa o mano swapa eye bronsam hyehyeye eye evil agenda hallelujah amen
obi so a o pese ye send no message bi o here text message bi o pese ye email o uyi mu wa twen ya emma dia na esi kwan fa no to TV no so fatu animu eye adwuma e wosa saka bibi nyame ba ye ba asase so o se ye me ye adwuma obeje urade di wi ade aka se obeje adwuma na nyame ehira wo hallelujah amen ye boss ampa ye eni bre so ka se urade yesu me peja madwuma me peja ma wade e ba wo urade eni me peja me ma me peja me kunu me peja me yere e ba wo urade eni nhire bi oka ho asem na wotwi urade fa domi urade hwegu ye so wo yesu demo me fratofo me fresika obi a ohwemi obi man so obi man so obi kuro so won krata sem home office nsem krata sem obi wo ho a adwuma sem o credit hours so ate obi hwemi obi man so otifie wa pa adwuma onya ye bompa ye ama won say ye fra adwuma obi kuta certificate onya adwuma nya driver ni bi ne ka free nsa ne ka say otifie ni mahuna mane ni kru huna mane enu nti kra ye de nanimu twitwi fom ye munu biom kasa urade yesu makoma so ade ni urade kasa se ya enyo chino o se ya urade kasa mane bia wade na bomba ye Jesus Christ. Wow, shami a wotie me no bompai. Obi hwem ni kotodwe, obi hwem ni sisi, obi hwem ni yefunu, obi hwem ni ti. Fa onsa to bebe bia yare no wo me no bompai. Erade me just Psalm 107 so verse 20. Erade so suma wasem kosaya de. O suma wasem kosaya de. Obi o hwemi a otie mi o yare me suma nya me asem ba wo nchen. Me suma yare sabe fi ho. Me suma yare saba hospital. Me suma yare saba odem ho. Je wa yare say tompe mu yade, intri mu yade, moja mu yade, ento yade, bronsam yade, kayade entunyira je ufa hudie je wayare sai bebi owo bia obi man so obi kuro so bebi o hwe mi fire bia o ketuamu ni kura kasie mu amanone mesuma nyame asem se emra wo nchen je wayare sa amen afa me bompai obi an adwuma eseye na adwuma eseye eka eto adwuma no adwuma no gu ne bompaye adwuma eguo no adwuma no nyane e fresika ore adwuma no fresika ore adwuma no fratofo ore adwuma no adwuma no mpagya biom adwuma no mpagya biom adwuma no nyaye obi hwemi obi tie me opa adwuma ye onye adwuma nya owo Europe owo Asia owo America owo Australia continent bi owo so me frère juma ma me frère juma ma credit hours wa me frère ma wo yeso demo me frère ma wo yeso demo me frère ma wo yeso demo obi hwemi wo Ghana kroketo ani krokasie mo na juma nkoye obi wonpo yakuani obi di bibia kogu na fumu na juma na sei oya patra na juma na uku obi ewo Central Market obi dwako bie ni shop ko bie nioma wakofa wakoyi nioma begu nioma no ye nto me bompa ese me fratofo ma me fratofo ma nyame to nchire ngu adwuma no so wafuo no nyame to nchire ngu so mo amoye aban adwuma a mo hia promotions ahodo transfer ahodo de eteso ene me bompa ese rade nkasa ma mo o yeso demo Jesus say amen
obi a mo space non type amen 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 type sa to aso 3 times amen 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 enyeho hallelujah empire duru so tam na so me bompaye etwa to ba beda anadwumu nsem doso fa ofie ho anadwo ise wo dem ho ma ukun ba bi owo bia fa hye wadwuma fa hye urade nsa no chenkun die baba bi wa no na bompaye Jesus Christ. Erado obi o hwem ya otie me. Yes Lord. Me de obi bia hye Kristo mojem. Amen. De wo dem o hye Yesu mojem. Amen. Obeda na wo na be ye ode. Amen. Adwuma mu nyame tumi nya kese wo ho. Amen. Sabre me pegya insio biara ekuta wo. So unsio no mo me suma rade asem say insio bi ekuta wo ena ne ayare sensio ena ne healing water ena ne the blood of Jesus ena the miracle water your din insio be ye biara enfa senkyere ne adanse emrew me bompa e good documents bi aso to phones cell phones me frenya me favor me frenya me grace say to documents so the obonofo na eche ne baby ode ne photo ato so ne baby wu ne baby yare ayare san toso amen amen ya de mara na ya adwuma ya mara na aso na mo am hwe TV no o hwe screen anima numbers mako 3 ene gu ho number di kan no eye WhatsApp number o frɛ na wa anya ya obetime asend message ana say obetime send voice note nipa frɛ papa me frɛ fidie ye de 1 hour e free sa brei 10 to 11 ye de be pick course ebi anyame asem na ba ye ebi opeso me no bomb pa ebi no ma di kan ye 0557 000 967 0557 000 967 0557 30 90 80 0557 30 90 80 0553 53 89 0553 53 89 numbers niemi ensanyina ofra every time kosi 11 ye befa ye no bedin command pa ochina de eye mid week nyame ya adoma ochina be bie 30 phone nyina atum ochina wa soso da ye boni bi nyina na ye no wa bo ho pae ma kire da ye somo kakra so china ye gina so abobom pae enti kan chiro bi na obi so kan chiro bi se ochina onhia ye wo CEDAR awaso menyi wa fidie no TV no radio no fre SOMPA na nyoma bebe nhira pi na enyame nam fidikese so de mbre ne ma nyame nhira Yesu ama ye besan hia ochina the same time eye dwoada ekosi fiada eye 9 to 10. Bye bye. Praise the Lord, praise the Lord. Then them saw what them so say hallelujah. We must CEDAR for cry. Aya makwa udifo sideni obribia ne udifo a nyame soma no wiase so ombeje ne ma onyame soma no se ebaye ebeje ne ma afiri mizum kwa soma onyame soma na kwa John the Baptist ema ne bedi han no ho adanse enti CEDAR bremuni erade nyakobo soma me samemra sani difo na mefa ehitasem ema ni menyina adenti ana petwo yare awade seye adwuma seye edoso meni penti ni